93.3 FM, the best in the East. Pay Yamfana Siema Utredian Punyankopo. Essence and Adoyen Humobro, Biasun Yesu, and then so a Yemenda or the Chair, and the other four are the Chindia. Now, Dinasia Amunyame, his son said, I see a Uti and Nadumarakwa. Bosume, I will mean a tosso in seeing the tosso. Do a tree. On Fimpi Minu, any Edunumu, Unya Yang, Ugusu, and Wawaya, or Dibicha. Eti Anopay, Sao Tiasinqua, now who do Mundia, now to so a winnimu. And the Mampa, or Mono, Mompa Mumpono, Mundasu. Eti Anopay, Arishimu, a winnimu, CBC Ye. I am Canon 3.3 FM. I am no beauty. I am a menda, an opabia, a born or nine a panhua. Message in my address. Yanucho Unyame Asem. Yanucho Yami Asem. Bra Udifo Kasha. What transi? On a pam for. They are dosu babu nim. Yamoate babu nasi. Udifo na. Wasan Eda. Kwaku Asiedu Herbal Center. Ano ewo Akyem Asuboa. Anopenso watnase. Enti yebeti na sem. Yiwie so anaya sanboro mu. Na eniem bia oye na so ye. Na ewie brem so Nyankopon enam ne so. Di enubra ne ha mama. Ehunim de ededo so no. Na jana na ni PRO so atanase. No ne so adusudo so ma. Intanope de same David kan do Nyame asem de amao. Esanse se adetwa e wo se uti na semo. Edizambre yi ebili kan do Nyame asem o ma ye krado ofidwemu ha. Nti obi nkan tru obi se bre naso fa twa konkon no ni embunwura mu. Ebetu chantra tonso. Odumtuni ogube yesu. Odifo aja emo wachi yaja na empom design nyame adom edoba dia ase eye Kwaku Asiedu Herbal Center prayer center meboa so bia ho ye de edoba dia ase didi kan so e be fa video so ne amon happy Father's Day in advance. Amen. Essence ko say dey be eye eja food na say papa food na da na won so you kuku difo ba ku pe de e so so ye to twere so ati na ewusiafo no bia ho ye de obi a ho ye edoba dia ase e papa wo chi do mbom design from Eja boy. Yeah. Oh, Eja boy. And what do you Iswadum. Edoba dia say bia hye Iswadum. O see am happy Father's Day in advance. So on here there. O so ye ma eja food ni adan eda. Enti e ka twi ni na se ye na eja na ye bofo na frame kakra. Ena me nua ba ko so o se mfi. Media ni protocol. Bebia wo ho. Protocol so do tunse moten akora protocol. Bebia ni da so na asano. Protocol Roma Medina no Media no protocol da ba de ase no do Asuboa dia baby anya Asuboa nko all over the Ghana baby protocol de utimi say baby o pepe we mo ba na abusafo no bia ho ye de Erade ado bia ho ye da ba de ase and now see ma Father's Day in advance ti papa odi for one emre yodia I can etiefuni na any US afana ni etie and so dem live e wo Facebook baby bia nti anopai ni a obi ano fache ka amen yo onyodo for enanso ye da foforo onyame odi yenkwa akyeye so onyame di yenkwa akyeye sa na esemenu mienu sa ye da na sie sa so waya de kase ena amaye yo enye ni panya ni nyane sa dabi obi da wan sole ye anya papa bi ye
nti baabi a woda bia wotie nka bia homachi no si utase na yemfe wonhye obade ne nsa yada wasi yedimafo ene abuafo ade nyina so otomfo ne awurade yebede wo ya na boradwene ntiase so anadwe da sedifo che wadandan bere ne so yen so amo abofo na ababenyan enye papa bia ye enye tren bia tenia nimde bia enim nyansa bi ayenim dabi nimde ya de bonyefo do awodo yam no so nti ana do pe wodi enkwa chain ti sabre tekramada bodwe moje di ofisa ni de e wawurade wo no aye anope kase na ase enka odida amen onyame ayeye enka odida amen eyi wa ye atontromo ya kanfo ya shewdi kunkron no anonyam awade kase a ya de bonyefo nso dandan nya wo yemayen e de wase bebre e wo Jesus Christ dim afa don ne brenso ayade wase yi unim sentia be pie fidua mu emiamfa ya pa nyansa nim dia emfa nya bibiara dabida ma ade nyina emfiri wawurade ye wiade na asiama ho sala nso ne yakosora bompa ye gya ye tiefo a omacho mu tie nyina hye wonsa binadu omai ba betie wasem woyi anye ni huhu biara obuakoma bia ye firi ho na mu de enche na wabayi na wonsem a ye betie bedi so ye be de wunyame wo pe nya de ye ni pepe wo pe na wo ba ne wo kira ye kra nyira we ni asraw nyame agya oba nsukonkodi mu no yanka amen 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 Nimbi wa ye deno ye Yesu Kristo deno ma oye la banumbe fienumbe home frene bremo matona ayeye honjomda wana domne kwa jenonti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kanedinda metuna ayeye honjomda wana domne kwa jenonti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kanedinda mehu Yesu anopaya Joseph bano niate etefo nunkane ehwasem o mehu Yesu anopaya Joseph bano niate etefo nunkane ehwasem so baby pabi so baby pabi oh betumie free na zatiaba oh momra meje Yesu no ya jenkwano oh momra me so baby pabi so baby pabi oh betumie free na zatiaba oh momra meje Yesu no ya jenkwano oh momra meje ka amen amen yo onodofo anopenso no ye no ba beche onyame na asem Bible na me atiase se monko wiase afa na nyina na monka mensan pa no kire abodie nyina na ne obaji me nyame asimodie na obama no kwa mobobo na suo na mode me nyame asem ba cheche no bedi so no ene ade akiri meje no nkwa na ne wanyi me nyame asem anie no wamfa me nyame asem anya hwe no da kire ne kra no ebayira tiado pai wonu adofo ye ne wo che nyame asem no amoni aba ho so no hu se emini ya yomu yi ayamre bone enche ene yawade Yesu Kristo no aba entade pai mayente nyame asem Timothy nguma tosu mienu no eti nan yimu ba ko besi enum no mayente nyame asem 2 Timothy 4:1-5 kama me 2 Timothy mayente nyame asem 2 Timothy 4:1-5 ya ka Timothy homa tosu mienu no eti ye nan ba ko kosi no no odifo tifi asem no se adesire bi yanko osia fe bi di wadanse wo Nyankopon ene Kristo Yesu a obebu atiasefo
ɛne awufoɔ atɛn na no yie na ho yie ɛne na henie mu no ɛwɔ n'anim mienu no wɔse pɛ mu ka asɛm no gyina mu ɛbere a ɛyɛ ɛne deɛ ɛnyɛ mu yi atɛn kani mu tufo abɔdwokyerɛ ɛne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu amen ka amen anɔpa me no mienu yɛba bɛkyɛ yɛkyɛ nyame asɛm ɛna bible no ɛma me no mienu ti aseɛ no saa bere yi ɛyɛ mmere a ɛyɛ mmere bɔne bible sɛ nyame a ɔbɔɔ so ne asase no wɔn na ɔbɛbu atɛn ɛnyɛ nipa ɛna ɛbɛbu atɛn ɛna wagye brabo ɛna wakyeakyea atenefoɔ asɛm daabi wɔ nyame no a ɔbɔɔ so ne asase a wɔde asase yɛ ma me no mienu a yɛde da kaa mu yɛde da dampa mu na wɔyɛ wɔ enum nyinaa ma yɛ nie mu no wɔn na ɔbɛbu atɛn saudifo ɔbɛbu awufo nyɛ atɛn nti obi wɔ ma wɔn so wɔn ne owu anasa owu anansan ɛhɔ kora na asɛm no ankasɛ wɔ na mu na kabere a wɔte ase wɔ mu no ɛna ɛsɛ wɔyɛ adeɛ nyame pɛ na ɔba nna ne wɔkyerɛ a wɔkra nyera wɔsi yɛn kanim wɔsi pɛ mu ka asɛm no pɛ mu ka nyame yɛn pɛ mu ne yɛn ka nyame asɛm no ne gyina mu ɛbere ɛyɛ mu no yɛn nyina mu ɛne deɛ ɛnyɛ mu ɛne ɛmmerɛ ɛnyɛ mu a bɛto mi no ɛnkyɛ ne yesu aba no mu yɛn nyi atɛn na kanim ne yɛn san ka nipa nim tufo ne yɛn tufo abɔgyekyerɛ mu ɛne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu na biribi bɛba a sɛ wote nyame asɛm bible sɛ nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no ɛnɛ ɛyɛ berɛ so ya saudifo ɛnɛ nipa firi nyame asɛm ho ne yɛtie kwakoa no ahyeasɛm ampa ɛnɛ nokore ni nipa mu wowura sɔre fie a nokore ni hɔ wokɔ kɔɔto a nokore ni hɔ wodu baabi a ɛdi asɛm a nokore ni hɔ enti nyame abɔ ne mu ase ɛne wɔhwɛ nipa ba a yɛte asase so a wɔde ama me no omieni sɛ yɛntra so na yɛnni nokore no daabi ɛnɛ nokore yɛmfa so ɛnɛ nyame asɛm nokore no yɛfiri hɔ ɛna anansesɛm ɛne yɛtie ɛna bible ne ka no yɛnka nim anɔpɛ ne nyame asɛm tofo biribi bɛba a wɔre ntie nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no ɛnɛ yaa ɛnɛ nyame asɛm yɛfiri nyame asɛm ne yɛdu bosom so nyame asɛm nokore no a obi kora sɛ ɔbɔ mpa yɛ nyankopɔn kora ni hɔ bebire kora sɛ nyankopɔn nyame bi ani hɔ onua bible sɛ obi ka sɛ nyankopɔn ni hɔ wasae ampodifo wɔsena nam sɛ wɔnasom yɛ ɔhe nti bible sɛ nam sɛ ɛnɛ nyame ma yɛwɔ asase so yɛasom yɛ nyina yɛasom yɛ he ɔbɛsoa kyɛkyɛfoɔ no afoa so ɛnɛ wodu baabi a yɛka nyame asɛm nso no nokore ni baabi a sɛdeɛ wɔnala akɔnɔ teɛ anti ɛne obiaa wɔ ne nyame a wɔsom no obiaa wɔ ne nyame a wɔsom no ne yɛasoa kyerɛkyerɛfoɔ no agu yɛ ho so yɛbɔ fɔde akɛseɛ yi taase nom nanso nokore ni asɔre fie bɔne nkutoo hwɛ no asɛm bi kɔ amete na asemua ɔnkɔ yi sika ɔban 800 million ɔkɔyi bɛto wɔ no wɔde bɛtua adwumayɛfoɔ ka no ɔma kɔ ne fie akɔyi sika no nyinaa 800 million ɔdaa heyae ɛde na mehu na ɛdɛ metie yi ɛnɛ nokore ni asase wei so bank manager nua ɔyi sika ma obi na ɔfom na sika no ɔkɔyi kɛseɛ de ma onipa no wɔafrɛ na ma wɔamfa ama na wɔhwɛ sika no sɛne yɛsi to no ɛso saa no a ɛnɛ bank manager no wɔfiri atasefa asase wɔda prison ɔkɔ 9 years ɛnum no wɔsena wode ama w'ani na hɔ enti me nua a wote me nka yi wɔnyame sɛ wiase no asa wie ɛnɛ ma obi nka nkyɛw sɛ ewiase no asɛe first paa no ka woni akwadaa wɔ fie na nka obi bɛfie no wɔkyɛ ne sika pɛpɛpɛ no wato akyerɛ abɔnten wɔnim na de ban ɛnɛ deɛ wonyɛ du obi bɛfie no ɔma akwadaa sika pɛpɛpɛ baabi wɔde bɛwura dɛm no nyame ammɔ no so wɔanyɛ kyɛ wo baabi wɔde sika no bakɔto ewiase no asɛe first paa ka edu anɔpa a wobɛhu sɛ ɛnko nyinaa ɛbɛse ɛkɔkɔ yam ɛnso mfranom ɛnam wiem mpete ɛnɛ no nyinaa ɔmo nyinaa asa ɔsena wode ma wɔne na hɔ ade nyinaa mu bible sɛ wɔ kristoni a wotie ma ahomakyi ɛmfa sɔ de wuawua ho na mfa bɔne nkatakete w'ani na onyame ba wɔba no wɔ ho ɛnɛ nyɛ kɔɔto na wɔkɔgye brabo ɛna wɔka sɛ awurade yesu mebɛtua brabo ama wo nti gyaa me na menkɔ daari mmea w'ani wurama ne mmea w'ani wɔ kristoni mmea w'ani na fa wo na ehurama ne wɔ asase wei so na yɛ sɛ pɛkafoɔ adwuma no na yɛ nyame adwuma no wie de korakora wie wo som no korakora saudifo asɛm a nyame de ama me no mmienu ni ɛnso ɛnɛ ɛnte saa ɔnua yɛtɔ yɛ asɛm ka nso last week yɛbaeɛ no yɛne wo kyɛ nyame asɛm no ɛnɛ nso yɛsa atoa so bie Leviticus eti donkoro no mu dunum ebesi dunwɔtwe no ma yɛnsɛ ente nyame asɛm yɛtɔ yɛ asɛm ka no so
Leviticus 19 50 to 18 mayintie onyame nasem na tembo basa ene koso asase wiso ne nyame betru obi aka wo ye jaji o wo ye president o wo ye odifu wo ye osofo wo ye hanyo wo ye ohio wo se wo ni no kure wasase so abewu na akra yira apawri for ye ka Mose huma etosom yensa no Leviticus eti edunkono imudu no besi dunwotwe no verse nama edunum no odi for me kama osimu ntwa temu mu nkontompo safoti ya atembum ya baabi a yɛsiesie yɛdi asɛm sɛ yɛ ahemfie sɛ yɛ court sɛ yɛ he mamu ntwa kontompo wɔ atembum nanso nnɛ kontompo ɛwɔ atembum ya ɛhwɛ mɔborɔni anim na nyɛ deɛ ɛbɛsɔ otumfoɔ ani safoti mɔborɔni obi a ɔmɔbɔ ya obi a wɔni bi na wɔnyɛ asɛm na wodi na asɛm no ɛhwɛ n'anim tene mu ana bu nyonko aten se woni kaprenti no obedi atia no menya blantie mo mi tenya me asem wate isi o manga ne ye frɛ o manga na se o man kronkron sisi enukure ni asase we so asem die mu nukure nim ane se wo ye mobro ni na se wonni sika wasem ye fia obi ka na se wo odi fuko asha ana se wonni sika pa dia wo asem wonya asem a wasem ye fia wodi bi mu na so bedi fo na ancha ani Yesu aba obetu obi aka sa sene nyuma de atie Bible said tini mu na bu nyonko atan ani yemu ya nyonko atan na so na enten ye nyina no enye tini mu ampa enye tini mu ebio ene wonni sika wasem ye fia oba baba wonu ma obedi fo Bible say yemu atan wo tini mu nti busase wo ma Ghana nti atenti ni pa ni yebu no baabi edi asem ente sa me ya wuche me sori ni tinya me asem na boawo ni Yesu wo ba betu obi aka sele nyuma dai etiye sabira no wo ye djuma wo maba wo birem wo mranti birem wo bonkrofo po sa gigi brabo sa etwetwe nchanche agidi ensem a eni kwase wudie no kura amam wo be kofie ehwo ne asem bebele be wo no mo sai no kura ni pankanti ena ni pe wo no sai wo be wadwo mo pani pa ya pension na kofie esa no kura wani ni wo ensem de mti no no sai ana pete nyame asem na boawo ena ye firi nyame asem no kura ho ena ye tie anasesem ti no kura ni asase wesu enkontopo na da asase wesu na etwa no na sabire so de Yesu oyini de hum papa yenko mentwaso itoso sesi eti no yo edusian wose entini onkrofo mu eni sekuo safoti ya baabi edi asem enchini baabi edi asem panifo edi asem no so no ne nkotua brab ne enkodi sekuo okọ judge we ho okọ judge wa no ko hye mama no okọ hye infepo mama no okola ya we ho okola ya wa no ko hye infepo budi ama no okọ president no okuta asem no no ko hye infepo budi ama no enchinchi safo no so na enkodani woteni ni asem ni na sori ntia wonyanko moja na sori ntia wonyanko boja na meni awurade a mebu obi atai ha so no entamu nua wakoma mu wate entamu nua ne wunua nyae no emfa ntoro so na entano emfa ni kogina koto ni enia danse hu emfa ntoro so kanaka wonyanko no anim wunua ye obone a fere no na kenanim na wansoa ne ho bone na wansoa ne ho bone nanso na ye nua e bone a ye nkenanim ye de ne fokwa bone so ni egu asori fi enti na wuwura asori fi ayale enko a ena wuwura ba bi edi asema enko topo asem enko a no kure ni asase wesu dabi wonia me de dabi ameka me si wunia ni a ana abe wunse wiase no afa na ye de obi kwa sa afa kwa na wiase na ye de enkanisa afa na wiase na nkasa no sei fese ne ba bi edi asem no kure enko a ene makuma bi makuma na no kure die wo na kasamba ko penti me na wa 27 years asama ba ko pa omudi no ada wa 27 years hwe nipa ewu wa sasem di hwe nipa ewu e wa sasem kanim asem tietie na ada wa nyame ese ententama yedi yebu atentere no dari
asɛm na adawa ma obi kɔ totɔ ka wo asɛm ba ko pa wodi nim yesu bɛbɔ wo minia ba yesu bɛ wo obetua obi aka daakye yɛ cars yɛ dai yɛ sika ntimi nyɛ kwa enta no pay ti nyame asɛm na aboa wo ɛhɔ na si ebi wɔtwe no awie no wɔse ɛntɔwerɛ na enya nkorɔfoɔ ɛma ho menasepɔ safoti ya odifo enipa dwen ni nua ho dwen bɔne saa enipa adwen ni nua ho dwen bɔne wɔ na akoma mu saa me nua so bɛsi bɛbɔ ndua kura to akyene ɛna asɛm die kwa ho o bɛhu ana obi afo ado a medene bɛto afiase mɛkyira tum mɛkyira tum ɛna asɛm nso mpo no baabi yɛwurawura mu mpo ɛnkomu sɛ ebi enipa so bɛsi kwa odi bem wobɛhu obi odi bem kwa ne yɛgbogu no so hɔ ne momu dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho safoti na mene awurade dɔ nyɔnko sɛ wo ho na mene awurade a mɛtua obi aka sɛde ne nnwuma dɛ ɛkyɛ odifo anapa yɛfiri nyame asɛm wo ne yɛtie anansɛsɛm yɛnyina so kɔ asɔre yɛyɛdi asɛm nyina kɔ asɔre ɛno owura so ahemfie a ɛno obi no nkɔ asɔre asɛm baako pɛ bɛtɔ ahemfie no bɛyɛ 10 years kɔ yɛmu yɛahe ne ɛnutoɔ ne nam yɛnu pɛfɛ sɛ akonnwa yi aso bɛsɛ diadeɛ nso daabi wonni sika nti woboa yɛbɛbɔ gu so sɛ hɔ hey onipa so bɛsi wɔdi bi mo nanso na nokure die ni baabi edi asɛm ti yesu wɔbate enti yɛnua no nsa afɔ to nwo se wo betu ya wo ka sadiɛ wadwuma yɛte wo betu ya wo ka sadiɛ wadwuma yɛte o enti bo mode na ya wadwuma no yie na wo betu ya wo ka sadiɛ wadwuma yɛte sabe na wawu a hokɔ no afina konya akatua sabe na menua wokɔ gyina tembuo no sabe na konya akatua o sabe no kama meni hɔ me wɔ ka sɛ duo no me wɔ duasa me wɔ dan abronsa me wɔ bi wɔ dan me wɔ bi wɔ nkran ne nyina ni hɔ na ato no onyankopɔn onyame asiesie egya special wɔde wɔ bronsam na pamfo nyɛ begum na menua pere sɛ wo no sɛ egya no nkomu bi anɔpɛ nti sɛ wotie nyame asɛm na sɛ wodi so a egya no nkomu bi bie Thessalonica ngoma edi kan no 1 Thessalonica 89 eyi mu nsia bɛsi nwɔtwe no ma yɛn sɛ nkyɛ nyame asɛm 1 Thessalonica 89 eyi mu nsia bɛsi nwɔtwe no ma yɛn sɛ nkyɛ nyame asɛm minua mire no mo nipa da na me kan da na me begya na aya ma ba be kan ha sa be na me ma FM so nti na me gira information so na me de bia me preach me preach 30 years ni kanya me asam sa ye do sa 30 years Thessalonians yes yanko verse number chapter 4 verse number 6 to 8 what is it ɔsi so biara entra enkosisi ni nua asɛm bi mu safoti minia wote benka wata sɛ baba ne ka mo bia entra so ne wonkunko asɛm a anya nukure mu ne wonkosisi ni nua bia wa asɛm die bia mu efisɛ wurade ani yɛnum nyinaa wretɔfoɔ nyame ɛna obetue nipa so ka na fɛ ɛdeɛ na yɛtibide asɛm to yɛ nua so a ɛmɛkɔ yɛ nua no anya bɔne bia sɛde yɛka kyerɛ mo kane ne na yɛdi mu adanseɛ no so nyame de atoɔ ma me ne omienu ɛnɛ ha ne nkɔ sɔre ɛnɛ sɛbio ɛkura sɛ baabi obi asom nyame baabi a wuro ka bia no ɛna obi ate nyame asɛm nka na afei ɛnso yɛni so ampa ɛnso no wɔse ne onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ ɛfi mu safotie nti yɛdi asɛm ne asi yɛse nokorɛ pa yɛnka deɛ a ɛne ɛfi de yɛ ne yɛyɛ na mmom ahoteɛ mu onyame amfrɛ nipa bi ankɔ fi de yɛ mu sɛ wo nua nyadeɛ fa to no so baabi a nokorɛ da no kyia no onyame amfrɛ nkɔ fi mu na mu de wɔ frɛ sa ahotie mu nanso na nyame asa yɛdi asɛm a yɛni na ahotie mu ana brabo gye nkwa ana wasɛm da kwa aboa yɛnka bi ma wo ana wo ni sika na sɛ wɔsɛ bu koduru kɔtɔ a o wɔdi fɔ me na da wo wobatam yesu bo da bi ameka me se abembebom na abembebom ana abembebom abembebom na abembebom ana abembebom akonkonsafo abembebom da bi
dabi o abebe boma abenkesi bebom pa sabe na wo na aye miensa wo kwa wo shika ho a wo ya kokora no ho sabe na afi na akodi asantere ne sabe no wadi a wo ye bia no ayeka nti enne ya menu mienu ye je na mo si ye ni nukura ya semu die mu ya die nyina mu no ye ni nukura ma Yesu ma entre nko bia semu asemu wonni mu no menu otemenka enwura mu ko di konkonsa dantie ne woni po odi bi mu no e ma ni fo ana pete nyame asem na boawo papa to so enwotwe no what's say wose enti dia ote atua enti woni pa bi atua ne mu onyankopon a wode ne honhom konkron ahyemu no safoti biribe baba ho wuntimi nkotie atue biem biribe baba wuntimi nkotwa ntwache biem wuntimi kodi adanse kurumu biem na nyame na obetra dwam ebebu menu mi nyina atai sabe na yeka abebe bom minya ba abebe bom enhwe enipa ewu asase weso ka ba asase so obitimi kra me koda bo yasuwu enhwe wo basa emaba wane menantie enso ye ni nokura manyame ye free nyame asem ho ana nansem ne yetie o maga ne ye free nokura ho o maga ne nokura ni o maimu papa odi ana obi ka nokura wonche ne wawu omwa mesia na obi je nokura wonche enche no seri pa no ofri asase so omwa ni ya me beto ni paka wu mesia nipa moja ye hwegu no o ka babo no wose onipa ba no moja no moja ne ye ba nom moja ye ba nom entu obi ka wose mekum nipa tan o ba no mu nya moja babo se ba bi ekum nipa to no sasa ni temfo nyakopon da bia temfo nyakopon entu de kunkum na enche de wo bajaji no bajaji mi no rienu sabe na yeka entu na pete nyame asem na wo ba bia wo baje ba bia eje asem bia no momye ma nokura enediwo atemmu mu na aboai amen anapa yenko konto fonguma edika no etinsia eyimba ko besinsia no kama me konto fonguma edika no etinsia eyimba ko besinsia no asaba nyakopɔ ka kire odi bo wati fi asam no wase abososofo anima senie safoti enne bosom so ne edi asam obewu okre kristofo mi edi asam a ye da kotra bosom so enne abosom so ne edi asam yasi na subesi no yakotra boson so ho ni edi asam oba kwa nto nyama ho ni edi asam oba kwa amai ene ho ni edi asam himfie ene tesa asam ba tiba koto himfie tan yasi ni emu asam no tesa ba nyameka onyame asam na eka kroto fo ngum edi kan ya eka eti nse yimba ko besi nsia ho sesai odi fo wase se mu bi ene ne nyonko nya asema babu se kristofo kura na ye die kristofo na ye ne ye ko heaven kura no si ye mu bi ne nyonko nya asem osine bo ade ne ko asenie wona wontre nanim babu se ye si ye bo ade ne ko asendie onu mo mu ntrenim abosomfo anim no fa ne nko ahotefo anim mu dabi ye mfa ne masofo ye mfa ne sampakani biara na mu ni ye si ye bo ade ne ko bosomso wasina munu musa hotifo na bebu wiase atan safoti ya odifo babo sabosomfo na bebu atan debio wase himfo na bebu atan ahotifo entu oni pe bi na obayi ade nyame pe bia no daachi abofo ko bebu atan papa odifo enti kristofo yenye small boys na so na wudo so ni fia yenye sem bia ho ana so fu ntiminka ni mebe sasam eni yenye kele bolanfo ye gwa so ni fia mese me na menwa metode bia meto mese onipa baji edi ni wawo onipa baji edi ni wawo onipa baji edi ni aye defe onipa baji edi ni wawo onipa baji edi ni wawo onipa baji edi ni aye defe misamana mi huni yancho mi hu yancha basinko misamana mi huni yancho mi hu yancha misi dachi onipa de nsa shena no abo nsa no ta na me na twam yanka muni musa hotemfo na bebu wiase atan na samuna mu bebu wiase atana na samu hotemfo na mu bebu wiase atan dia nsam di nsam ketoi enti kiye ka ba bi edi asam kase e kristofi sa na so na kristofi asabi edi o yedi ho na ye bedi asam obosom so eni ni pa mu nyinya me asam ni na ho ni edi asam ampa ye betua brabo ni ye do kristo nya kwatra ho saudifo wo so kristo ni wodi bem ni ya gini tadom asaba ye bedie no fa ne fa nya obi entwa 5 million sabre no yesu wo hifa
Wasana samuna mbabu wiase atana. Na se mo Kristofo na mbabu wiase atana dia. Ensam mudi nsam ketewa. Kristofo ni kwanse mudi nsam ketewa wasase so. Munu se yebebu abofo mpatan. Abofo ko onyame amani pe bi wasase so bi abofo. Enti bofo no kwa nyana djuma ye kwa o Kristo ni a wo ya ho chini a onyame adwotom no obebu bofo na tai. Na kampesa sitan mu dagene. Safoti die na onua ni onua ewa asori fi oyentimi nkamasem. Na asori fi ntimi nka members asem. Apaudifo. Ni ye dia asem na du bosom so. Ni ye dia asem na du ewiase. Omo nyinyame asem ni ye no. Omo mpe Yesu asem no. Omo na ne mebira wura okotum. Ampa. Obi dia asem na okotum ohu a obuaboa. Apaudifo. Me se no obi wura okotum na so odi asem a ohu a obu kokwenase. Wo mu ni pe bia. Ampa. Ade wonu so wonu wura ne kra ba ye nti woni asa pepe bia ma wo. Sa. Ha! Yesu ba asamo wasita ye nsama wana wo mu wana asafunu no ana mori won eye bedwafo onu mo nyi nyame asam ni no omo mu Yesu no omo ni yedomaya bedwafo a ye kanya asam nchemu a omo di asam ai me ka we mi shama ni wo Kristofo we die me ka we shama ni wo pa mu wi ma betra so ndem kama anya Yesu anka ma yela kama osofu ntimi ka asam odi fo ntimi ka asam asam na dia na we ya pose ye tibi di asam ko ma sofo ye be huwa prosini tibi ko so ni fie ko chini pa o sofo fi me ka so obi di asam bra me sa ye ni asam no ye di asam o ma prosini ba me fi o ba chini pa no me fi aso di fi ho aso dem no ma chini pa ko hi aso dem no ma chini pa ko hi me hwe mu se di ho na no hwe me sere ampa me ka we me shama ni wo me ka we shama ni wo njo nyansa fo ba ku po eni mu ti e Kristofo ni nyansa ni ba ku po ni mu obetime bu onua ni onua ntamatan onua ni onua anya amanya asem bi wo asori fi anase efie mpo no a obetime bu matan ene onua di onua ekwa ne wona wanyinnie no animu safotie ene onua ni onua enya asem a wodi asem no ko ma omo nyinnie wodi pa no wonyi Kristo ni na wono so wono obebu atan ufisa atembo papa be pa no obetime bu bubu Kristo ni fo obu Kristo ni fo sawadi fo na so nyame de bibia wo nyame sam sa pepe ni gaso se den do onya o that they do ha eni ebehu atembo tantani ebu no onyame betu ni paso kadodo ha da na bi jame kam se esubo ko mo ho mena ka di mi di hin mena ka di mi di hin ana mena masiki baby a Kristo nti me fa nti minti ana machi ba me nsako ya twema so 20 years ane nyina ko ateta pansam wo posisi ampo de se nyame amemo ne se commander ne mpani foko oma obaso a entoko be sikro ri anim ba sina aboto obeyi wo ba tia na fa asoja fo na police fo na ko patantoko okuro num asemba ko bebe 20 years ntimi mu yai wo nyame hu ya mobo onyame ya mobo no kure ni asase we so ani onua di onua ko sem dia ko to po sem ko wanji ni nanim o mo mu nyani anim nyasafo ba kumpo ni nyasa di ba kumpo ni mu nyasa di ba kumpo ni mu beti maka no kure e wasem ni mu ye nyasu go so di fio ani odifo wa nya so di pania no ye elder wa nya elder no ye members no deacons no deacons ye di go so di fi ye wa na me po de dia na me ampo se ye di boni wo nyina wie na woni pa no wo wie no na ye Kristofo ni asa ko gina ho ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi ma ya le ko ma papa bi mu ya ni kuro ye nyina ba ma papa be na akom asase we su po manti mi ani no kuro kwa asase we so na ma papa be na akom ana wo ma Kristofo ye betra radio so a atembu tatankwa mi ma so na ya obedo so tan ye dwanko fo yerenum ye ni ko fo yerenum de da no kure ni asori fi no kure eni ba bia na se sabi anso ni Yesu oba enti na obi ka le ko ni pampa na asem obi ka le ko ni ha me so me hu se papa bi oba me fi ho one abayo ba ko na be mu abako oba wo so ya li choba san ho ya li ku firi won se ye ne menka ye fa so menka en ahadani ha afo so be di 3 days pe na obukoma ye koma down mashi ho wono ashi ma 3 days ya ade be chi ya wode 3 days fiere 3 days no na oba mekoma me so me bai papa na ha ni se oba me modu a oba so me ma ha ni so me hwe
wo sei me ba me hu se wo dia nyame asem kronje na na ogya so nti nyame asem kronje na na ogya so na me se papa na dia na me ko gya so wo se me ba de meto no yiro no ma no mo fa sankwate na me yeso ma me ya to nkapa asofo bi do na do bai na me se so ba me busa so firi a wanka e fa no fio afo no so me fia to so me se anti wo anto no nso tantana ha ye cheche mu nipa nsa no wo no adan nipa ogya no kakache o masa anto nya maso odifu kwa sese me nuorum de shem ho akiso fo ni yamanya me asem ntemu ye sobosom odifu kwa sese me sobosom ya asase we so opa gimachi opa me pa fra me boso ba sese nya atogugem clear odifu e be gugem be sese be gugem boso ni ano nukwe ni ti on yedo yenya bo se hey odifu kwa sese ko bo dua kwa ma boncho de pay kwa na ni koji me na ba tinya me asem na bwa wo ana pra me yemfa nya asem sakalia sakalia ana safenia sakalia okay sakalia etinso emi mo twibe siduna kama me me na ba tinya me asem ate na ewia se sabele yawo sakalia 7 verse number 8 to 14 yaka odifu sakalia ahoma na tia ye nso yimu ye nwotwe kusi dunano yo osesai atifi asamodifo wase di onyankopon ehwehwe efiri titete wati ko wasene bade asam eba sakaria nchese sasa forade asienie nyame na ka wase mummu no kwaten safoti mummu no kure atan woni pa no wajimi aka ni mistake kire no ani wosikani no hiani ya sama sensu wosikani ni woni sikanti no ni abuo hiani na tai enso nyame nkasa de bio mummu atentene na wonua ani ni nua eni no adoye ani moburuhunu so nan wonua ani wonua eni na moburuhunu so nanso woni wohiani enya asema yebedi atia no wohiani nya asema yebedi atia no yenya nso kwa sorry fiese Yesu ba ye kwa heaven ani odifo ya mra nyame me 70 years sa who can some verse 10 70 years o se pa wona 80 years yeah obienya 75 years enso no create atebody wo bupita ampa aka bi kito no wo no hafe kwa no se twa kontompo hafe kwa no se twa kontompo minya ba ntanya no kwani asase we so na maka kire no kwani ho ebile mika se no kwani ho maka subwa hinya ke bua tale dada no kwani ho no kwani maka kire no kwani ho yenya so aso yenya kwa ati aso yenya ko mum yenya aso ko na mum yenya dede na ye no ye so na wona ti gungo edo na do ye mani pana ha o bia ko na djuma so ba kwa ye se woda no ye de wona ati wa in Jesus to Jesus ye bo tuo pay ye mani pa kwa na aso nukwe ni yina so nukwe ni ho wata se babo neka enti nyame asema o ka no ye ne ye di buata wasase we so Samba Sakaria Chansa awurade asamba wodifu Sakaria Chansa sai sasa for wade asienie se nyame kani mummu no kwatan mummu nokure atai nipa ni nia eni na doye ni moburuhu na wo nipa ni nia no se nokure atai ne ba ho akaye mam aduto mam so nipa no woni so odifo no yebu afodie ade manua obaji fu sotum ampa na so woni pa odifo ne yama ne bimu di ya yebu de bem ya na ne odi bem yebu ne fo ebe mo tan ba ho edunu wase na mo hye wokurafo eni awisia oho eno manhimfo so na obi kwa timi ne ku ayi adwuma na ne ku nawu na busuafo na so da gira no omoni okunafo na twema so a ne fie kwa ne ache na japade ne ache ana ne ko so asase wi so ana babo ne kan okunafo mo hye so enso na boa na obiara anwini ni nua ho pone na kuma obiara anwini nua ho adwembone na kuma mu enso na akobiko se kwa yekase akobiko na ka wo so le kwa na ka wu kwa mu enso boa yanko iduba akono wasana wa mprensa watie me wati babu se nipa mpere na brabo jenti na tagasinti no nipa mprensa beti Yesu no kwa omangana no kwa nu ha ebi mo wu dia sama ye dia sama wuti bite wuti bisa asemu ya kwa die ejabo edibem odifu kwa hyedifo obatia Yesu odifu kwa hyedibem ejabo edifo
ya na mo wo adoso asase we suro no kuna na ye mu atembu ntino na ma adwenbone aba di pewu bebe nya efisade we Saudi for wo a atiesi asase we nya ye no kura asema ye ni ndia wasana wampirisi wotie me na so ya mpirisi ye beti Yesu na wo so wo meti ene ya wusi ye besi se yen na ye betra court ha anase ye betra sem di ase na se ye se di nukwe bebu atan a ye beda ne ye kofie ye bedidi na wo soro wana so na wantie ene ya wuso ya wuso ene ya wuso usu ye beti se nyame osem de ye mfa so ne ye foso ye beda si ye dai ye beda to ka papa dem si ye betra ha na sa atentiri ne bebu a na se sika bi empemu a ye beda to ka ye beda sifie ye beda anya japade ato ye woni ye kofie betimadi odifo ye beda kwanya biaboro ya edi bia pra ye beda bia twempra se ne mpra fo nkom ye makoma ko 32 adwo mpani no adwo musika nyina wode nya twempra nti bossa maba wanko no bofo makọ adwuma num maba wanko onya kwa no magita nti uko no anyia onfa da bonfa ya nto aso odifo sa 40 yam yasam edumi eno no wasana waya wana akoma sa hwehwebo babo se ya akoma so obo akoma na o ma Ghana ba bi edi asem bi ya akoma so obo akoma na wantie mra ne asam asafo urade enam ne ho mo so ma akane adifo no beka ye no so asem nyame aka to dedado sie mu atentene no ene sa no kra atentene no ya fa so ya ntie ya mu atentene ya beda yie ya beda ne makovas ya beda ne mati ba kwabrochire oh da bi ye da nyame asaba kan ye ba forget no obi ka wose ye nyame asaba to nchan wo nyame asaba to nchan wonni mu ne wo ye na wonni mu ne oka opa mu mi ni wiase no nya ne bubu enkofo ntanchi akwa wo bewu na wo abakoto Yesu ni baba bread a che dodo wasena sade wo frɛ na wantie no ba se saa so no ba frɛ na merintie saa so na muso mo wuchire mi a mo chi mo ba dai mo ba fam so mi dai mi tie mo asaforade na wo sie mi nya me na meka mo wuchire mo so mi tie mo eduna no na me de humba fa wona ko enti woni nyina mu se wutie me de mframa me de stroke me de yade akoma yade appetite b ebe fa mako na wona kira asase no adane amanfo na mo kira dan na mojeje nkofo brabo sisi ye ne mo japade nya bada amanfo obiara amfamu anko ansan ama na obi amfamu nko sama asemini ayaka nyaba asebosi onya bia ama me mbebusam eti Johnson 17 50 to 16 we are not ka 23 na asem kada koye kama me kama odifo 17 verse number 50 to 16 we are not ka 23 odifo wasidu obu oponefo bem ene de obu otini ni fo no ewade achiwade ene won banu nyina safoti no obu obonefo bem na wotini ni a woni kapre na wonu dibem ni abunifo no saa nipa omo ya saa nyeme embieri na Nyankopɔ achiwade safoti asem ne bada wani mu no sika kakira wo jenti no kura wanka o na wabu ajanka no afo ino mu siu eno mo ko nyame betwa so ka enta ha obo mo fegwo mo befepa na so kwache no obo nya befepa no dafom obo beko no adwampani pa wo befie se ko batrefie ne ka ni sika kakira ya abane ma no wo di na osei bebre beko no mo ne bobo atiditi nyame na etwa so ka ansa na atembo mo ko sa etwa so ka yanko mentwaso ya twaso for 16 na oba 23 no yabi yo o cha de ntina sika wo kwase ansam so de beto nya sabra woni tiri safoti wonu mpefe se ni sika nti wakosi simantem woni ya no no di ka de akotua brabo se ye kana sema no ba sa ade ntina sika wo kwase ansam so de beto nya ansa bra woni tiri asem no wodi fo na so ba kotua brabo ya buri bem babu se o te sa woni tiri ampa no sika no ampa na bedie ani nkusi na jodi o ya meche paka o adenji ko te sham dadodo adenji sika wo kwase ansam so de beto nyansa ebra oni tiri o de beto bimdie wa ko je bravo ya ma 10 million o di fukasha bia ne fo na won so bia me fo e me ko me di bim babu se wo ya kwase ya ampa woni tiri sa da cho beto asoka sa
finyame asɛm na aboa wo ɛhɔ na 20 wɔse sɛ aduane miɛnsa no wɔsɛ ɔbɔnefoɔ gya yɛdeɛ ɛfiri kukuam bible sɛ wɔ nipa bɔneni a wɔdi asɛm no wɔgye brabo ɛfiri kukuam ɔkɔtɛ kwana so yɛbɛdi kwana namɔ so na kɔhyɛ envelope mu ne yɛde ama no so ɔde bɛdane atammuo akwan ani so ɔbɛdane nokorɛ asɛm ani ha wo bɛdane nokorɛ asɛm ani nti nyame asɛm no aboa wo menua biribi bɔ wɔma Ghana deɛ na mehunu nya deɛ na metie yi wobɛte yɛ sika nya asɛnti ɛmu nipa nyawu ɛne sisi ɛde aba nya asɛnti kwa ɛno akɔ so obi kɔ de kɔhyɛ ma nso nsuo ma bere gyina so de kɔwura nsuo no Nyankopɔn ada wɔ mu yiyom ɛne deɛ wɔma ne asɛnti kwa ɛne owuo ɛne suroku yade aba wobɛhu ɔkwabrane ne nanya tutokuro enti Yesu bɛ enti onipa hui Yesu wɔde ne ba kɔ si asase so a wɔbɛ enti onipa hui wunniani sɛ yɛwɔ ni a yɛbɛbu atɛntrɛne aka birikito bi ne Yesu apa saudifo mesi me da pa bɔfo pa sia konya so odi fuko asha o ka sɛ 2019 be yi kyerɛw sɛ wɔ ha ka sɛ nkyerɛ ka sɛ papa o kan o sia ɛmo de kɔ so nyane ɛmo no o mu yɛ mieri pe de free pumbai kyɛ sɛ me ka no ɛmo no mu yɛ mieri pe de free pumbai enti sisi ade dodo ne be ka ho no ma yɛ 3000 abɛn bebam ɛna so pa na sɛ ne wi asɛ wi yɛ wɔno wankasa ɛn me nso kyemi me nua ne yakoni ɛna hwɛ ade abu asase wi so ɛna odu kɔtɔ nokure ni hɔ wodu ahemfia nokure ni hɔ wodu asɔrefia nokure ni hɔ yɛn nso ne wɔ man ne mu mpanimfo a yɛn na sɛ kiyetimi bu atɛntenene ɛne yɛ kwa ne yɛsɛ kɔ ɛnto onyame sɛ wɔbɛturo bi aka sɛ ne ndwuma dan ɛteɛ saa bia no wɔ se mɛmfa ntam asase no ɛdan na yɛgye sika yɛgyegye yɛ brabo yɛgyegye yɛ a yɛde sisi dan nya bɛyɛ kwa yɛ kaasi akɛse yɛ dɛm nyinaa bɛyɛ kwa ebisɛ menu mi ni yanka no korɛ burusam gyem hɔ ɛhɔ ne yɛkɔkɔ wura ana pai bible sɛ de waso no wɔnkyɛ de honhom no ɛkasa kyɛ asafo no nyame hyɛ bia o yesu dim ka amen odifo kwa ahyɛ nie apusu nyanka ɛnsɛm no oyi tuo sɛ kim na asase wo so gidigidi na odifo baako kura aka ya ɔsɛ kwase ya yɛ de enye sika wɔsɛ ade ntire sika wɔ kwaseɛ nsɛm so ɔbɛtɔ nyansa bere wɔ ni tire mebusɛm sika wɔ kwaseɛ nsɛm mebusɛm ɛti du nson yi mu du nsia no wɔde yɛ dɛn ɔbɛtɔ nyansa sɛ ɔkɔtɔn wo a wodi asɛm no na wɔbɛtua berɛ aba ma wo ne wɔdi bem bible sɛ ɔni tire wow asɛm wɔ dɛ ɛgyefo sɛ wotia na odifo kɔ ahyɛ ɛna anɔpa yi oyi nyame asɛm a we yɛn fra mu yɛn ga kyerɛ sɛ bra bɛgya yaresa yɛn ga kyerɛ sɛ bra ya so yɛn nyɛ ose na emu nyame asɛm na emu da hɔ ɛna ɔde ama no ɛna bible nso ka sɛ monkɔ wiase amanama nyinaa ɛwɔ ka asɛm pa no na sɛ mo wia ɔno ɔbɛgya di no wɔmɔ wɔn asu ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame nkukuru di mu na mo wia ɔno ɛyaleɛ no yɛyɛ dɛn ɛsɛ ɔyaleɛ nti yɛwie odifo kwa ahyɛ Nyankopɔn yɛ adom a Wednesday ɔyɛ mpaebɔ ɛyɛ Wednesday every Wednesday okuada bia okuada kɔkɔ okuada muoduro okuada kwakue kyɛ sɛ ɔyɛ mpaebɔ baabi a wo bia bɔ mɔden sɛ ɔbɛba bi sɛ ɔyɛ ɔbaa ɔyɛ bɛrima ɔyɛ akokora ɔyɛ abrewa yadeɛ bɛn na ɛtata wa amaneɛ bɛn na ɛda soɔ maa me fabra na Awurade Nyankopɔn wɔde ne nsa ka nipa ɛma nipa sɔre firi ne kɛtɛ soɔ ɛbɛrɛ a wada na hɔ Awurade de ne nsa bɛka ɛma wasɔre afiri yaleɛ kɛtɛ so me na meka kyerɛ wo because minim ɛna minim ne mahu ɛna minim ne meka ɛna minim ne mateɛ nti sɛ meka wo asɛm a medika ɛpaacho bebree odifo kwa ahyɛ sɛ bra Akyem Asuboa uduru na so bisa akwada keto akora sɛ ukɔ odifo kwa ahyɛ nkyɛn a ɔde wo bɛba na Nyankopɔn a ɔsa yadeɛ ɛma yadeɛ efiri nipa so no ɔbɛnam odifo kwa ahyɛ so na ɔsa yadeɛ ma ɔde adansidie asɔre na ɔnenam wɔmra mɛhwɛ no ɔyɔ sahe nidi ni Jesus ɔyɔ sahe odifo kwa ahyɛ no mepatwo owia ɔde enro mienu aba mountain so yɛfrɛ baako GDA herbal mixture ɛna baako nso edi nkunimdie herbal mixture odi eti yɛdire ni din no ni din na nkasa kra ma ayaresa ɛdro ni din no baako yɛ GDA ɛna baako yɛ nkunim enti sɛ odi GDA ɛnom a na odi nkunim akofie asa GDA no adwuma a ɛyɛ nie obi ɛyɛ ana ne honam ɛtwetwetwetwe no
utimi se azezebe obi aso wuntirimu a wo twetwe obeti ane kotwe onipadua mu untimi nya hwe untimi sole nante mepacho ode ani gidie heba mixture anase ebia eya na onsa aye otitiriti usiye ananse acheme sebe ananse oya IGP oko police da ben wo chechecheche usa aye stroke a na eche wo na emum ofa sa kwan ne so na ayetisi nsu beto a emura no na bonka ese I am coming you na se wandwane a na wachew nti se obedwane nso a eno ane gidie heba mixture masa numbi anopanom awianom anwumlenom na obi say yes adurupa ede ne ho aba oda akwa ba sorry medase papa enya no kwa ebia ya na oto ase twetwe ena efre ne sciatica ne hu papa sciatica o to ase bitimi atwetwe wa otena se na osisi mu age opɛ otena se na ha age opɛ maza eye gidie heba mixture pebina no asa he uyo ba na wutie me na ebia ugbu nsa emu ugbu nsa nsiso odi ani nkunimdie heba mixture odi anumbi he kakra bi so yemu a awurade yapua ebema moja no anane aba kama obosom so a wunye dede o mo wonsam o frefra manfo se o mo amio dabi de obetimi aboa eye nkunimdie heba mixture ebi awo ne betimi aboa nkunimdie heba mixture uyo bi a wo se uyam eya na uyam dwan timu se etutu a se sebe ya soja ewo uyam aduanu to mumpo dia bobo obi wo ha ne stomach ulcer de na aduanu to ne yam ana ofie ene obefesa mepacho ode eye nkunimdie heba mixture kwa so bi num poison no numa ohuru poison mo se bia obi a yese wa num poison wo baabi o won so asupiti mu wa he munko penkunimdie heba mixture mfama no obeti ane wo wafe cheze poison ni na be free ho ama ne ho eden ato no mepacho numbi na ebetimi aboa papa sara so na obi a sebe onyemu a na esu bubu onyemu a na ebubu anodi for meboa onyemu a na ebubu odi ani nkunimdie heba mixture masa no say drowei ena ma me bi num bi ana onyem na onim sebe ye mfa mpon kwada dabi nemu eya ade yie sa wonyem kura utimi num bi ebesiesie ya furu no ma me nka wasem tamo a yesusu ano ye ma me monyem a na omo akwa tete abiduru na omo aye ne nkwan no nipa nkwada ne ma me na enum e ma ne mienu pe na dam sa ha bai no ene ya tete ene ya di bi afrefra ene ya di aye pinfuo aduro eno de wuhia abebia ne hia ne se onya cap anasa atre na odi ano ba anopa awia awumle asa odi for me bo ana afi odi for kakakra so no eno wo kire no wasa pa de ene na duro pa ni nkunim nkunim de ayaduro a ese ko ba ta bi agya ni fi oyefu chi won ma achekwa na meeting no be gya sisi ai enye kotopa be gya sisi a ti nkunim de ayaduro pa yefu ata ni nyina won ma panatum obi kura wo hia awo kura no hia wo a na duro pa eno no medase enyensa we ensa bia ni nkunimdie heba mixture ensa nim enyensa na emom wonum so utimi didi obi a chese loss of appetite aya modiane ana ye chechire mepacho numbi ebe mo didi wagaza be say yes who didi mepacho we poho bi anim natural we natural herbs poho bi anim ti wonum a wanom natural mepacho enya no kwa ube bi aya uye bia no fabra Kwaku Asiedu Herbal Center ebi wo ha ya moso ebi wo ha nyankunimdie ene herbal mixture ne ho asem na emum fabra Kwaku Asiedu Herbal Center ho na yemfa hahama nubra ensa yade wo odompem wabu odompe ba bi nkikansi so eye Kwaku Asiedu Herbal Center fabra ye kansi so betiane je na kansi so na ho ato Kwaku Asiedu no odi for phone number ni tudwa na won na yade won na damanim won na won putwirim won frɛ na nyankopɔn na wo so ensa mo yade yo odi fukasha menamani 054 55 9 50 70
054 55 9 9 50 70 ayo D4 Kwasha ne number fra no sesi a na Nyankopon be nam ne so aye ho senkyerene odifo PRO media si odifo na se obi penro ya abobo bi su bi a oh thank you ye ya me nkonkran be hye omu se bisa me me pa cho bebre so obi pe bi a sesi a ya duru no ye dia information center bi a wo ukuru so what you say what's that baby or ha drugstore ho baby or ha herbal shop ni ho ba information center there ebi wo ho nti ye dia confirmation center bia mu nti se ko ha na wa bodin no na wa je wo de okọ drugstore so na se obodin no na se nipa ni so ni bia catchline so nkonko pebi megu ho because enu na se abaso a ye nom so atiase nti information center bia e wa kemodan ene ne patam ha Akyem so aduro ne mpatam achemansa ne mpatam de masa baby abura bia anopa bia obetene se isu fe gunim de heba mixture ena gidi heba mixture no apusu nyanka uboni din a no akwa ntoma eye adwuma ado dia ka bia de obama so ye wa o se be ka bi ye chia me chia ai misadako prosidako ojo odifo me chia papa oni amamu amudi asem me boma baso we are pa nyame onhiramo komenda odifo me chia mo ena yenuan ma prosifo mo wo obuja belia hono belia mo nyina odifo me champa mo mo ni mo adwuma pa mo ye